BIRIM Central MCE Krate Penia ye no nei Solomon Kusi Brako ode to adihye nyina anim na nanom ne mpanifo kromafo nyina anim se omonta no achi ne nyina yenka mom entu efin ase emfiri mpotamu ho ne chichiwa Akyem ene ne mpotamu Abra Ora Solomon Kusi Brako ya waye MCE foforo wonmo yi no e BIRIM Central Municipality no ade na no disem etu dwa no wo kire mu se wo bebo moden aso ha bi ti se enuboni nom emeburu a enya adwuma nye eni se dia ayarefo ebunkama faso e wo dan government hospital no ano animanim ya se dia be ya wo manfo a wonmo wo mantem ho no wo mo e ba han wo mo ya ha meburu dodo na meburu dodo na adom ho ewura enuboni mu ekwan ya sese ye befa so a ebetimi atwe meburu dodo na afri enuboni enom ho no sese ye fa saa kwan so afi wo he government hospital a hospital a isi ache yi pa enso ne obi yare a the compound no so obekọ dan government hospital nipa dodo na akọbu adua any hospital saa ta de twa ne say facilities bebre ono ma ebi ni ha say enu nti na mo ko saa hospitals no enti ye ne nananom ne assembly members ni aba be kabom ne akọ lobby for a hospital no say they be betimi upgrade no na edu the standard of a municipal and I say district municipal hospital enti hospital ne ade a ehia attention here pa afen so ne beba modern say emebru dodo na omu ne adwuma ye no ekwan e be fa so e be create adwuma e be ma investors and I say omo bibi omo nsam bi omo sika aba be hye mensi mu no e ade e say keke san komo no enti adwuma no enye me nko adwuma enti be sre mu nyina central for mo so mo ka ho one thing is enema e be ka kire afofo afa BIRIM Central ho no eno be ka ho ama obi di sika be hye ahase ana say on fa sika me hye ase enti ebe say in as much say adwuma no ye ma your report about the municipality enye positive ye make sure say asema ye kan fa ye mensi hu bia ya asema ebe do obi kon say on fa sika e me hye municipality no finally ye kromo anu say from 1998